Ada so emergency Ghana TV abusia ma me enchia na me sanso ema wakwa aba se nenso ode odo ababebo odom no ababeka me ho ewa fidikase yi eso abusia na yensa ka eraba so no bi ewo Otek FM a wode na asem etuna na krobia anim se oni be me bi atena awo mienu ememu mienu na be me oni ne ba betena no wan ka no kra bi anfa nkyere no wa ma oba ye hu ama oba na nkasa ide akoye ne hyehyemu no ye hyehyemu no onkohu se be ma na ewo yere enu to ye na adwen se obetwe ne ho ade afiri be ma ne nchen na ochine bi obi di hye obi anfa ade anfa akobɔ ne tima na ase yankobɔ ne dua enku na anto antwene abusua oba yi twe ne ho a akwakofa asem bebre yare ne awo fam ne tese ogi ne ho anje na wei ena ode ne na mumrika aba ha se na krobia moa no munye hwehwemu se ye duabɔ ne yabɔ no ana se yare na wo yare no se firi oba ma no se firi oba no onim no munye hwehwemu na afei ne oho bia no omomo ano na onya na yaresa abusia yenko na nsempi eno di etudwa yenko ne nkonkoti embra ye ba ne akachi bia no me de baba bidan yenko hwehwe video no embra wa wadi mfie se mani nsan pachomo 28 years 28 adwuma be na ayo me pacho na me tonsuo ketia na tonsuo me pacho wo tonsuo ache me ton be 1 year na ko 2 years 2 years ne nsuo for sese mutrimo eden kakra kire se nsuo botoro watai okoto de ehyem na akakureti se ne moton no abonten na moton wa munya times 2 asesei e wo so adenti na mo yesa nsuo for me pacho ye de me na me ko go kam nsuo wom go kam ne te sai kire mi mu minim se force ne wom go kam nsuo nso go kam mo de ente sai kire mu kakra se obi ato ne fridge a wo fa nsuo agum na wo be kwa koyiri akwa achima ene fa no go kam enti se wo koyi kwa achima sa no nipa no temfa so ni bia na se ono no fa park na ode bottle no be ma obi a 35 na ode age 4 cedi na 45 wo de 1 cedi na won so de ode kakra to so enu bi na oyo se se de wajai me pacho adan no wajai me yare ntina me jai o yare me pacho enfie aduonu nwotwe me pacho 28 years me pacho wa wo say me pacho mienu wa wo tu me pacho wuti we hey ayakwa mi we yakasa manimfie abeman be say mama na 17 18 oba panyini wa say pacho 8 years pacho na bi odi ho wo say o 6 years pacho woni be ma akro na wo ya na mienu pacho be ma ba ko na wo mienu pacho okay ende awie yi asemu ede wa ba ya nim ha no entu nsim fimfini hyase kirikiri yimu ni ehunu wo hawa wo de aba de na do nam ajewa pacho de ade menam biewa no pacho de ade menam ne say me enfane me kwatena asre so adeja ho na me ne be ma bi na kwatena ho nti e kwatena ho kasakasa ba ma me ne be ma na ntam tete kakra ti be ma na ko jame nkura mienu ti ne mu oden ti me kwatena ho no o ja nkura na ma me sa na aho kire wo ho kakra ti ma be ma bi ba kwam so obesuso mu kakra nti e che no ode e pesem to mani na me fi se o wo yere nti me busa no so wo yere so na oba bia wo ntafo beto o majai nti me busa na no so na oba na jai nti oba na kora ko nukurum nti e ma me ne be ma na wa be hunu after the only womb you na chi no o na e ka kire so ni yiri to aso nti me ne tana ba eboso me mienu nti na be ma bi boy bi so ben me e ma me dan a me ko han ye kwa be ma na di mani ma me ko han dan nti be ma no so ba so opeme ana me ka kire ne se me mpe no na se ne me ne te se nua esi da na osan ba ka kire me so opeme nti enu achi no ana me wo ha na me ko okuru na me bakuru ma beton ade na me hia obi na nipa no bo mama ne say na wo na kwa bana ne yere ko wo na me se me ana wo se ana me se kwa bana ban ana wo kire kwa bana nipa wo ye nti me kon ye na me se me die bia na nyame a nti me ko ye na me frɛ kwa bana ne busa ne se mate asem bi na ye se wo yere ene wo ko wo me ho ana wo se nya nokore na oba no a wo ne nete no oba ne no ma aka no ho oba na ba so obesesa no ma akọ
enu nti na ma oba na ye den aba ana obi be ka che ne se wona minute na me se na oba wona ne agyae na so oba na obete se wo na oba bi na tia esida na ona obeko ene ye won ka nokore mintimi no nye den ento aso bi na wose ya oba na ba so obesana me se mintimi ento aso bi enu achi be hu so na oba na da so te na me de ma twe me ho na metimi baby ewo ma be 3 months ena me sha ase am yare oni be ma ni jaye chiri be ya aboso me miensa wo to be bi o be ma ni so te ne be bi o to aso nti me sha ase yare nti makọ hospital medical ko agogo me ko ye no mo se me yare na me ko pra me so eno so sa the doctor na kan se me num nsuo ntente me so me num nsuo je na ye me ho na me se da bi we di anya kwa na me frɛ boy na me se me hu ye because me nyani pa me pa yare bet eno ma se na ekoso na wo yere no wono okon ye no wo ye me bibia na wo se da bi na me se a wonya me hwe nso me mente me ho asente ma boy ne ye se ene se me ne yere na ye me bibia wo de me be ko ba bi nti wo de me ko ba bi be ma ne kan sa akyerew nti e be ko na ye ko hu no kore no baby free nti ye ko nipa no so ka che me se me before me ne boy na ba ne de wo hu bi ye wo ntime nka aje se me nko amaba tuwo baby a wo ko ye no me mfa nse duri man na am ko ne ho no eno ono ka sei de kyerew to aso nti me so me nim baby wo de me ko ye no nti me ba na me ka cha ne se bra na ye ko no ho no me pesa nko mfa bra na namba ma na nka me nya de me nko ho no no se namba no so do ntimi mfa ma me nti na me hwe de ye ko na de ye me ana ye me na me frɛ me ma na me ma ye se me mla hafo te me koduru ye na me ko baby me kodu na mo ye so obi abo medua na onso fa chire bi o ma me de wo koy ti mo koy ye ne e kan kire wo se obi abo medua e wo chi e ho de o ma nka me ka so mo kan ni pa obo medua na ye ntoro o ma nka ti asema ni pa na kan se ni pa ni de nsuo mi no abo medua anti wasa me bedane e wo ye mem konfo hene e ho nti mi hwe na e ka no wo soro de na me bla frɛ me se me mla hafo kasapin e ho na me bla no de me bla ndi ka de me ko sofu bi ho de ko na sofu na se kasapin na me ka no mo fa sachiri krum na koy to aso nti e ko me ko kasapin na me bla na ye se wo de me ko sofu bi ko na sofu na se wakacha me bra na se wunu aba ni no se no se wunu aba no wakodi be oba bi be ma bi echi na be ma no wo yere wanka no kora nkyere wunu ya no na be ma na ne yere na bonu dua wo nechi nti wunu ya na to no dua na ya bona ewe keno nti me bra na ye no obusa na se bra ye no kore ana me de ma ni echi ni nti me papa ne ye se yenko pe no ma kakra mfa ma no mfa nye bibi ma nti me kwa na me bra so still na wante ase wontimi nyina fa akonka se wo ye BBC de ensan ko baby foforo ene ho nso ye ko ye kodu ye na papa no nso kan se makodi be ma bi echi ama ne yera bo medua nti no edua bo na ewe keme nti se ebetimi dia ono nso edna ne dua nti me mra ne yana ne ana me se mate me pesa me ho to minti mate na ye ene ye bo kakra ana wadane ye still na me ho anhye da mai me na me hwede yakọ na asem abobo siane ade ne aye ade aboka no na me yesa zese no mintimi ntena ha asem ho nto me kora wasa me ko na me koye adwuma nkaka me ya nkaka ye adwuma se na be ya me mma no nso nsaba ko ma no enti me baaye no na yare no nsan be ye den ofri ahafo ho ba kumase no ana me san frɛ boy na ka hye ne se asem ade sei na eye me ntime ho ase still na nti mesere no so oba no kola na o ma me nko nanim na mkopa oba na kyew na senke se yemfa yi ento yi boy ne se me ya bonsam ana me pese me no ndie oba no nya me hwe be ma na wo ne watwem penan ai pa chwan o se wo ye de ai o se me ya bonsam nti me pese me jeje no egu nanim ase keke ti ma me de asem na se ayame nko anti na me hu ne se nu nti na ehu enim temebo committee chairman bia mane wo adeja ho ana ofre boy no onim se me gina phone so bi ofre boy no na boy ne bla ne ye conference call na me gina so ana o se wuni maje wa na o se je wa ben na o se je wa ben na wuni mu no na o se je wa fo de bebre bi teme fie na o se je wa o kire na o se je wa ne de
minimu no ana osia na emmema bebre ne wo kuruma esida na eje wa beka se wona atena ma oyira abonu hwia ana wose me de minim eje wa bia na me ne na akotwempa na me ne eje wa anya hwe da na makasa me ne na ye bibi de wona bla na kate ko no wose ma me wate wasuma because na me mpese me no nko abekasa na akoye se me asama mbeka enyo no kore so wate na me se bla mate nti bla ne yesa me mla ne nko na ma me ho na yenko nko hwehwe yenko bisana yenko fa asam no koto ne ma me anim ana me yesa matenti me ko ye me ye de asam no koto ne ma me anim boy ne ma me anim boy ne ma me ka che me say ne ba no kola nansen kwakoye o ma che ne tum nansen nti no kwakoye ke European case bia mo ma che ne tum ti nansen ne ba na tu oni be bia ne ba na wo nti ebe de ebe ye ne se obeje ne ba no obeje oba ne number wo ne ba no ho no ode ama me na me frege ne nanka se me kopa ge ne chona ye di ya to ye dia nanka ye ko nti me ma me frɛ ne ba na ka che ne ba ne so opeso ote na se nanka nti no mfa ne oba ne number man na be ma ne de man no ode ma de asa be frege ne se me pese me ba no ho na nkomus ye de asem no to ge ne ni ma ge ne ye se asem na che nti ebia no ode yawo ye den eye me bibi that time ebia no won kai nti se sa na yaka de ya ene wati ene yemla na wo konfo bi wonu kurum ho ne nkonko hwehwe se ko hwehwem na se nke se wono na aye me bibi a edi ya to yi atana se aka mejitum se meko nti ase me frɛ no efiri ho no me frɛ no busa ne se wo hye ya dase yemla ye be frɛ no no ode ya ahye da foforo eda obehye bia ye be kɔ no ode ya ahye da foforo nti na me so me yare ne tete me ena me ma me bra na san frɛ no ka kyerɛ se sese wo ne be ma no kola agyan nti se nke se me so ma me eba na se nke se mpata no hwan na de be ma no nti me bra na ye frɛ no di nkoma nti me bra tubu oba na no no ne sa boy na ne kɔtwe mpna ne te ho no ono ne boy na jai sisi eno osese motena se ka asem no ahwan na be pata ono oba no nti open pata okay ya gitum se ya be pata nti ema efiri ho no wasan ye san frɛ no e ka kyɛ ne se ye srɛ no yare de ye infantana se enye na china nti nko hye da na yemra waka kyɛ se wokɔta chiman nti so oba obɛfrɛ ya me yaba de ye san frɛ no waka kyɛ se eduane de ye ba ye mo ye ho se ye beda ne eduane no de oni sika wode ye kwa akoda ne dua oba no na e ka sa akyerɛ wo ka kyerɛ me bla no te ma me bla no so ye se ene wate de me bla na bo mama ne na me wokuma se beta me bla no wokɔ no nti me bla na bo mama na me se enya hwe se ye bekwa akodura ye beka asem no nkwa na ye de ehia because enya nkohu asem nim na me bla na se wate nti efiri ho no yale ne still na akwa na ekonenim ema me de kokko kyese ma chini ankasa akokɔ ba bi bebre me kɔ bi aga ne din na ombo se ono na abɔ me hwia ma ya sanka ga ne beba me de kɔ radio stations ye bi me kɔ ye no omo nso yes omo frɛ no oba ye no omo ka kyem se men sane ne fe sane ne case abaya ne se sende ne case ka me pa chwan ya wo di free baby a wo ho ba wo sunyan me pa chwan to aso enti me sane ne case ka no e ma na de froka e bai na eda na wo so oba no me ka kyɛ ne se nko mra ntem se na be ya ye betimi akɔ ka asem because papa ne de wo akɔ hwehwe asem no no otu kwan nti ye ka kyɛ ne so mra ntem obeduru be etu wo kroko na sumankwa ahene ho na ye ko sumankwa ahene nso atu eso otu kwan nti yo ntimi ma to mo de ye share Friday na ye Monday mo de ye share Friday se sumankwa ahene se saada no no nti wo mra saada no ne yenye ne yenkɔ na yie ntoyi nti ye kɔ no mo ka kyɛ se abisa ne ye 4 million nti abisa no ono no betua 4 na me so metua 4 nti ge ne ka kyɛ mo so wate eduru ho beba nti me kɔ ofi na me frɛ na me se me pese me frɛ na me se mama course pese me hu se Friday no e wasa ngo bantem na ye de ye nhwehwe no obisa me se me ma frɛ be ma no age ebisa sika no fo no 10 pesos de on fambo na me se sister ni nyina ye nyankopɔn asem nyame ya adom na wo ba ebisa no mentimi nka se twia kwan ya me fa so me pema hoto
se na be ya me so me ho beto ti obama mu ko bisa ya na me pa cha wa ama eduru fiada no me frɛ no bepem ne wan fa me ko radio station for no so frɛ no bepem ne wan fa obi akɔ bepem ne a me no kase ti die nti no aba hai se still na yare no de ya me ana bi wa no se yare no de ya me ana ye me ho hyehye me biti manim nyina hyehye me je me ho anje bebi a me ko bia se ga na bo me dua enso me ni ahoto de ntina me abasa mo me na wo mmela na adekode ode aye me o me kana me hu na yemfa yi entu yi enu ntina me so me ho ntom na me ntime hwe me ma de enu ntina mmaba saade we ehu mo kai krofrom ni ge wi a oba betena hai ge kokko ba akui ene de no no nso aye fie oba ade nipa no ai ofo ka o tia ma no ya o ni unse bia ni o bia ni boy no kwan ben na afa so hia boy no de tiene se boy ni de minim no kuromo o electrician na hatam na me o electrician way ewo adeja ho oye adwuma uzum lion oye adwuma uzum lion okay enti no de tiene se kwan ya me fa so hia no na be ma na me mene ne awo mienu no na mene ne te ho no na ase ye hwe farm enti na boy ne ba ho no te bia ye light ye pipe na ya yi se ya na boy ne ba beye enti ase no obeye adwuma no woko enti na me de na mene ne nye ayi sa enti memene boy ni memene be ma ni jaye no na ma boy ne be ben me se mene me kunu ni jaye no ana be ma ne be ben me enti me de na me nim no bete na me nim so wo yere na me nim ne yere kola tobu abaya tama wo ni kunu ye adwuma wo farm ho no na sa boy ya ye fra boy ne sei e fa no kwabena de kwabena safo sese wote he ese watu akotana de esua sa na mate no wakotena de esua ebra na wo ni wukunu no hwe farm so no na sa kwabena safo ne be ye electrician wo ti hono na udi nimu no no nso di nimu na ne twempena sa atam na mene ne nye hwe da be ma mene ne tena ma mfa na chida ekopem sa mene ni jaye ana jaye na mene ni jaye nso ne enfiri me ase be ma na ne efiri ne kane ena echire no be ye so be pacho na mse de bia wo ye made na be pacho de mintimi no oye odai ase meton ade wodwum nti obi be to ade wo me ho ana oye se me fan koma na yire ofi ana me de ade no koma na yire ofi nti efiri ho no me pie na me koto ade no wotetemete dade na me fa na mbusa ne se na ade nti na me koto ade na wotetem na wase me twempena na me se me ntwempena na obisa sa hwan na so mam mam na no me to ade me de eno ma koma no e wo ne fie no na me se bela bi na wo ye driver ni no to ade se me fa koma na yire ofi ana me de koma ne nti anya me hwe na bela ne so won ti ase se me mpana ne be ma no me ne kasa na boy na kofa aduro so obenu mawu because of me nti me ne to won so to da me ne ko timi ka say me be poison nti o kfre na busuanfo ka chense me poison ti be fre na busuanfo bo na o mama ne say na nunua ne ye o so obenu maduro nti chena bi wonu maduro no so wu a mo me ka say na me so na me nunua ne tia so ka say me poison nti me na ma poison ti nunua na mo fre no ka chense bela so oni mi so obenu maduro wu a bela fie na benu maduro na wu ni ensio enkonko wu nto obi kurum ti boy na say same ma fre na busuanfo gu ne ma so so onu maduro wu because of me nti de no yi mi no matugu abonte ne kurum ho bi anim nti yi mi no matugu abonte na maka cha ne say nya first time yi mi no matu asesa mi no matu agu abonte di je to mo pen nti na wasa yi mi no magu abonte di a men san fa no ma ne san fa nkongugu ne de mo bi mentime bi ana me ne di jai nti asemi ye ni ti ono so obi ku ne ho me pa chon kire se wo mo ni obi twempena sa na ono susu se wo ni obi twempena ti ono be ma ne so obi ku ne ho se ye hey Rose unim na natabi unim no wati ni dinda obonyom wati ni dinda na nsen wa bonyum bi
me de yaw o de say me de adwoa ma me fa odin kan asem o se adwoe na ukunu fo ho what is anyom ne da tena ukunu fo ho what da onte da onte tena ukunu fo ho da oh eja kwa me what tena ukunu fo ho da na na tabi nwom no o se oba tena ukunu fo ho sujadie mo din kwatin kwasem sujadie ma aten kwasem nti oba e tena ukunu fo ho wobedi sujai sa kwa electrical maya no oba portrait ho no ono be ye portrait electrician no ono a na be se ope ona ami abodua yi ona nam so a wonam de wonam mu me pa chwan adwa tena ukunu fo ho ba man wan hu so do de onni wu mi no tobo mate tobo wan hu se be man do be ma sabe kwa donto no ba woni ne tie wo yire no ba ni mom sabe se yampampo se o twempna kwa donto wo se mimi mom mi kwa akokumi ho because say me yire twempna wadwini ni fie wabodam woti asie mponie na wawuo enti awura saa ade kakra bi na wawura ne yeye no de oni na wo mienu no wanhunu se saa tab no saa awura no wodo se ba ma betumi akune ho adaya osusu se ne yire fa na chi enti saa asem wei eye woni wukuru ni momuntam asem yentena se yenye kasa kire ma yen ho yemfa nu abusuam tina hu se ba ma ne do men saa asem na me na kan abele because na ba ma no asa no omu mabusua no omu abusua no nti abusuafo no kwa na ehya ase ye se ba ma we mene na enya me papa kwa ka chem se ba ma no mene na enya ya owu kwa ma mensi na yi ase ana ma odi ahomete eni ni kujai ase na de wo ye no me ye se me ko ho acha opa nyina e wo me papa no e ma na sesana no but me ba ye na ase de no wo sen ye no okay na ekodu me bia me busuafo no kwa be enti adwei ma me yi se ye ya wo mu se ye ene se na ote o mane papa ho de na nka bepe se ye o current situation se ye ene se na ote o mane papa ho de na nka se ya me fan se enka ebre se san na chia enka be chusu de he ka be chusu se wudi be hu kwabna safo ma na yiri bebo wudua ma sa de we yi ye wo ana wode betena ho o mane mienu papa ya wono wote se wo twempna kora wo se me kofa adura no mu awu nka ade betena de ho ka be chusu de kamesa mechini so na nya sa aha wunyi me question na no me se ye adwa de wonam se ye ah sa wo hwehyew enuoma nam wo den na wachini abokani bia enkosi agawo ene se na wo de te sa ba ma dada ne ho na wo no tumi ka kire wo se mekumi ho enam nti adane a mate se wo twempena nti ngia ka se twusu ba ko aga be twusu de yi be twusu de amana na wo ye no adwa tina wukunu fo atiefo asemu adwaje wa de aba yanim hanie yesomu sai yasempa nana krobia ewrei ni kuru dada no nioma bi wo ho a wo ka yente ase wo ne huyie yente ase wo ne huyie saa kwabena safuwi na wo de unim ne dada ono nso nimu dada die ne ba ya wo ne kuru ntemte ya kwabena tumi ye fast be kan ye ma wo te ase so ne betena kire se na unim ne dada mpacho minim de ba yo bema wo na onimu ni nkumo ah oni
na woni kumwate wo saasem wei ho a saa ba makrona ye nkonkonai afa nchenchen aba bese ope enti die pa no otumi kato wadwenem e ma wote ase se one krachi wei betena kana mintie chire mi mu asem nya asem chire mi mu se mene be manager yen ase se no si ja ankola no gu me so no na ne mu oya se le be manager ankola no gu me so no na akoye se ankola na ha onyi na beda me so ti na wo hia hwefo de obeboa wa mo ahwe o ma no enti na wo hia hwefo a eye kwabena safo a na wonim woni wo kunase ono ne yekote ase ma no se ye nentwempra anya me sha ase na mete ase ma no na ye dai chiremu emra kakra ba mu ebe sei se oja ase wasasa no ma free ekọ edwane jame na nkwana na adwoble aha nti na bebi amete no nso so no eye efia bebi oye adwuma na bebi amena nkwana no betena kwana dey aha nti kwabna na soso me mu free sa atam ososo mu sesei se nkwana no hwem eni bebi amete enti die na no oye ma nkwara no no hwe o ma miska de ebo ankwara ena bebi abetena nso oye dey ena ma me de nkwara no so ko me ma me mo hodo mo ko to school mu ni ade ni nyina tu de nkwara ne ko mim on ne ma uska ma de nkwara ne to school mu ena won so betena ahe betena adeja ho kwa ne han dan ma o me ba cho dan ne de me ana me han wa na o han na wen hunu se kwabna safui no de do David si ye kase se no wanka no kore nkyere me ye kase obi gunu bibi a wote ase o gunu bibi wote ase onte ase ma me ma critical example wadi anka ada unse utwa anka no a ya na eden so obetumi adia me munsuo na bo wanum a kyese wagono no enti so umie anka no umie no dede anka nse be ya ni nsuo no beba wanum no enne e kire ne se o gono no wa hu se kwabna safu no o gono madwuna amanesa adwa tina wukunu fo enti bema no sesa ono ne nioma ne dwane ja wo ne nkwada no me ba chwan enye wona na wo tete no ansa na bema be pie frifie pa no emu nsemu edin manya le hwe oni wa wo mienu o ne kurom ho obusa obi abeka no sesa wo nioma ja wo ho e wo potre farm adwuma mu ho me se wa sesa me no ma hye ne pen wa hye wo nioma pen e wo de ho enokura no na ye betana ho foforo na minimo obi awo nti wo hye wo nioma wo de ho asam no kura che onkai eye pepo anim o kra me se wo konu kurum ana ne kurum no so wo mpana na mso na wo ye de na hu yi me minim de wo ye de na hu yi ene na kwatana ne kurum ho pen nti no wo mpana wo ye de na hu so kas obi wo mpana ayo ba wona na wo a wona na jai ana wona na san akwaka bom hu yi me pa atwa me hu okoto wo mo so so wo fa na me koto wo mo so se wona oba no eda so ye den e wo ho wo ye den na hu ono aka kire me so wona nda so wona nda so wo ho ama oba no so ka kire me se wona be ma ni nyaye ti wo sesa ne nioma no wo de ko sa aba ne so wan fa nko sa oba no ho ena nya no so nti na ma ne hye me no ma no me ni free me ma me ko wo me ma me ho ana obefa me free me ma me ho de me ba adeja ho to de be duru ho foforo me nim obi a me ne ne wo ho ase na no mamo den ma e kakra enti na bala bi na eja soso yemu ye nyina e fa ne se me ne na e wo ho no ti de mehu ye sapra kope o se bla no eto bibi ma me ma ene bla no hweme eno so le o se bla no me mpana no ama bla no kwa ka chen ne se nya ne hwe ne me na adwei wo begie di se de ne beba ama wo nko ade da bia wukunu akiuziu omprenanie de ne beba de tie ne se ono a bayi nanim ewo obi ho beti wo hu se nipa ne se boa wa na se ne esan ya ne ya se
onipa ne wasan be ye free ebia se bia nadamfo na nadamfo ne ba fie ho na ebia obeba no ne nadamfo bia waba no ameto no na nadamfo ne ba fie ho no oni ho na ebia ye dooso nipa miesa ne to oni edi nkomokola na ne buwofo se mempana uni mema yi me pa chwan uni mema yi uni mema pa on 28 years si e kase opportunist ewo English ni kase mu a otiase ontiase si e kase obi ye opportunist a kire se ofa adekuma bi ho no no de awuram for no ni ye die nti saa na mema yete unim se mema tesa unim sa so o motesa ena kwabna safo ba wa hu se wo you opportunist wo ba no wa fa bibi kuma bi ho ena no de ba be wuram wa hu se kwabna safo tesa obi a wunim wa hu adwa wa hu madwena anya mesa wadwena anya osa ebrebe na be hu se kwabna safo wo yire eye me ne tena be 2 months ena be boy na me ka so be pay me na manti asem boy ne ko bo na yere na mani say hey Cobra boy ne friend say friend Mohammed ono so ti adaja ho me pa chwan wo ni ukuru jaye no Mohammed ne be pay wo me pa chwan ena wa mpene me pa chwan ena akopene ma akwabna asafo edi Mohammed ni hu za wapena ma akwabna asafo no ena okobo ne yera mane ye se ukuru ne adwo etwempena me pa chwan Cobra still me say adwo tena ukunu fo enti woni kwabna asafo etwempena abusumi mienu pe me pa chwan abusumi mienu pe ni wuyi me pa chwan atiefo yesempa edin mabedwafo wa ha onu nso bebam ewa asemi ho de wono mpese obisa no mema won semisa kwanya acoustic mehu se na wie wa baso abeye pia wa acoustic na wie asemu edapono so no nsem ha kebi eno se na akrobia mesrew ewura no won kai no hunu se ye kan wono ana aka kire yese duabo wom eduabo nso de ye ntwa ntro enti won ma ye hunu se ansa na ni kunukura be kono no ne kwabena ne wo bibi ye ana woni ni bibi aye duabo wom edi won ka nokure emfa nkire ye kebi eno no kan sei nana ewrei wanya krado so obeka nokure wo medie me hunu ne se bibi ye hinta de wo ho ansan woni ni kru ni bejae no na sa kwabena safu bibi ye hinta de bibi tai bibi achi nti besrew Mr. Jamfinie ewura no duabo wom enti obehwem bibi nti na am won mo adani dua yi a enye yie no enti won ka nokre ne mfa nkire ye se be ye adua no odane e bedane Star Queen and was hey host who you so smart in fact nsembi wo ho a wo twini sei ya na ma yenso ye hunu die twiem asamwa God is good and was Ghana ladies wana mo pe how de mamu hu ebi enie ewurei wono a kope how de aba ne ho do press guy and was na akrobia misrel ewura nukura bi wo ho a won kan kire ye wodi bibi sie yen media mi hunu ne se ojai ni kunu enam kwabna safuntia media saa na mi hunu Mr. Jamfi no oba bi onu o kire se na nakura bia media mi susu se ewura no na woni saa kwabna safu etwem plan ansa no ojai ni kunu no nti yesre no onka nukura bi se be ya ye nyina ye be pa nananom kyewo amadua no ye dane a ebe dane Maria Fefe uti hoi onza wan kan kire obi se onipadua mu hyehye wa nipa ni hu meboa obi aka kire so ho efeda mpa chwan obi aka na nsan kura wona mo a wo moka meboa mpa chwan eya kwa me wana boss anyom no praye obi aka kire so ho efeda midwe wonkwa what is anyom ne da mpa chwan what da omutaka meboa
enti wonam we wo yade pa nso obi hu so yade o pacho sana ayeme oni padua ni mu emu te sen emu te o sen ka kire me na mintie eye odai emu hyehyeme o ma na asade wo mete sampane wo te sampane na mani mu se ne hyehyeme na meti uti nso hyehyew ena pane nso wo pacho wan kan jiro obi nso obi hu nti esa na mani kosua no eyeme ya na yo ya wako hospital ankasa makwa eye clinic nyina nya eye clinic asem makwa hospital wokwa ye kan de an kire wo se no ne hawo mo hwe me moja mo se yare bia ni won kan kire wo se bia sefris enso tumi yesa won kan kire wo se wanya sefris me pacho da bi omo ka che me se ade a me koyo omo dik omo kan ye se omo se osa no so yale an ne e ma minidi na ma sade an pai na no wuji aduro wo ho omo medura menom na wonom abaya no kwabna safo yire no wono agi atum da se wabo odua me bla no frɛ no ana waka che me se oso wono de asem na che enti so waye kwala won kai ana de to so miyenu waka che me se sesei no se wabo kwala na hwan no oje mpata wono de to so miyensa wo se ye ba ye mwa ye ho se ye bedane dua no no de oniska wo de kwa akodane dua nti anu ma hunu se wabodua ankasa na omane papa te se bibi se yesi me pa chu onim wa frɛw na wo frɛ me ene me di ho kom na onye na adwen so obeboa ono no asema o kan se asema o kan se sanka me ho atome ko pekere se amankura na abalabo aye pasa ka ho to ankope enti saade ya wonamu nyina no ho ehye na wonim se duabo ampa se nokura mpia menua ba odane dua enane kwamna safo na onne twempena ansa na obegya wukuno de edu na kameka nokure menene na menini ni hweda kwamna safo na menini nye hweda ibi kwa bema na menene tin kwa amfa na chida ekopem se menini gyaye enti wonni gyaye di se ya ansa na kwabna de ne ho kan e be 3 months wonni gyaye me pa chwan abosome miensa me pa chwan isa wonni ni gyaye na boy ne be se ope menini gyaye de so wonni mi ogya ankola ne gu me so no emu ho na kwabna ne ye se obesoso me mu kakanga kra me de nkola ne ko me ma me ho bai ti me koy kwa me baba akoko plan nsa te ma me tena ho che kakra ansa na me ba eti me ba ye ni mu no enu achi ansa na me ne na betena o chenye chesa se oni be ma agyae abosome miensa achi ena be ma foforo de ne ho abeka wo chenye che kire se ese o se ope after ukuru ni ugyae no obe ye nkwala ni good unim so obe so mu eno oba abewe oni nyina ye within 3 months na edinio na wo pe kwabna ne dada me pa cho David ma adwene kwa anko no soda adwene anko no soda oba de achabe akra mama on se misa kwanya 2 mati akra era abobo mienu a wo kan aye de mu ba bia mi famfre ni ba bia mi ko wie no enti kabini bibom na wa ye bi sei kabini bibom kwa wa ye bi sei na safo yire no na wa ye no ho ade no won ne te se awarefo me pa cho David no onye no ho ade me pa cho David one na wo sei ntafo one na wo ntafo me pa cho ya mpa mu dia ba ko ye pa mu dia mienu me pa cho na wo si na wo mu nyina moti area na wo nim so wo yire me be ma ne de na minimu no beto wo ne yire de na minimu no disabra na oba ho be ye adwuma na wo so mu ni nyina wa ntuma mu san se wo yire ana se wo ne yire entokwa ne si ye na chi no ena ma me hu ne yire no enti me hu ne yire na obusa na wan kan kire wa na nso obi si opa
ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔno deɛ wɔn kyɛke saa de no ɔbɔ mɛma yɛn ka no korɛ a wɔn ti na mpɛsɛ mbibu sɛ firi sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a wosi ne pa ɔnam busa hwee anan daabi obi so ɔbɛbusa bisa mpa atwa wo ne yere wo ha ɛne na hɔ na mpɛsɛ no firi bacha ɔde ɛteɛ ne sɛ mebisa akwabana no ɔsɛ ɛnya nokorɛ sɛ ɔni yere enti no ɛno akyi no aya ayimeyare foforo no ɛna mede asɛm no ɛkɔto maame bi anim sɛ yare no mahwɛ anim amakɔbɔ maame na mane memente no ma bi ase enti na kyɛ sɛ saa tam na bɛma no bɛse mepɛ so ɔpɛ me no na kwabena asafo ne ne yere na ko a ne yere na kɔ na busuafo ho ɛna ɔbɛka kyɛ me so ɔpɛ me ti no ɔpɛ bi de atwitwa ne ho mepa atwan enti na akɔyɛ sɛ duabɔ sɛ mi na kɔɔ so saa tam no ɛna ɔbaa no kɔɔyɛ ɛna so ɔkɔda ne dua no na ɔkɔkaa ho kɔyɛ sɛ bɛma ɔgɛ no bɔ ɔbaa ne dua ɛna gɛ ayi bɔ bɛma ne dua ɛna dua no san da ne ba ɔbaa no so na ɔbaa no kɔɔ so ɔkɔsa ne ho yɛ na kɔ wie sɛ bɛma no ɛnso minim sɛ na ntiase bi na anya adwuma ɛna ɔbɛka kyɛ me so ɔpɛ me nti saa tam no deɛ ɔka kyɛ me so wɔ no ɔbaa no gyan ɛnyɛ sɛ ɔbaa no wadi ka abɔ okunu no kora adua nhwehwɛ ɛna wasan abɛbɔ wo nso so wodua saa na wotee no mpakyɛ saa na metee no last one sisi a ɔbaa no hefa ɛna wɔwɔ ne sisi a wɔda so ne krakye no wɔ hɔ anaa sɛ wɔne ne ni hɔ bakyɛ ɔno no nkasa mu sɛ ɔno ɔbaa no gyan bɛma safo no na meka na asɛm deɛ nam ne soɔ wanya wɔ ha wei ɔbaa no yɛ radio station baako na mede no kɔɔ na ɔbaa yɛ no ɔbɛka so wɔne bɛma no gyan nti sesei no wɔne bɛma no ɛnte biem nti saa na menim no sisi a wɔwura na ankasa nso wɔ hensafo na ankasa ɔhwɛ so ɔno wɔ dede esua didi ɛkɔ so edie na wɔka fa ho ɔno wɔ se memme yɛ bɔnsam na ɔbaa no nyɛ me hwee saa na kwabena safo ka mepa atwan awurade wo yɛ bɔnsam ɛma no ɔno a wo ne wokunu gyae yɛ ni bosome ɔbɛse wo pɛ na ade ho maa no ne nam ne ho wabɛdwise na woyɛ bɔnsam awurade ɔbɔ medase adwoa still tena wo kunu fo ho saa nwom no monhwehwɛ mame wate monhwehwɛ mame yamboa a monsrɛ Dr. Hepa Plus mame sɛ eduru next year Valentine Day a ɔbɔ ahyɛ kɔkɔɔ nti na mekan me organize program ɛde ama ɛma ne mɛma awarefoɔ na mɛsrɛ ne sɛ ɔma Hepa Plus Love Band ɛmɛbɔ ka akyire apiesie wɔmɛbɔ mame na mmom Love Band na ɛbɛbɔ no wɔnto saa nwom ne nko a ɔbaa tena wo kunu fo ho menti na mayi wa firi mu no me se wɔma saa nwom we nko a na ɛma me ɔbaa tena wo kunu fo ho sujadi be ma te se wunu tena wo kunu fo ho wahu abaye ne hawahyase genesis of ne haw nyinaa eni yi obenyu ahotawate na yɛdɛ na wokɔ yɛ nuanom bi hɔnom a amaka mpacho omo frɛ again no ɔka me sɛ ahyase ɔka kyɛ omo so ɔma mmemmela no ho na ɔmfa me nkɔ baabi enti yɛkɔ hɔ no ɛba sɛ ɔmo frɛ no enu ayi hɔ no hɔ no ka so mmemmela no ho no pa de ne nan tu emma ha ene emma kyena na sɛ meme pɛ sɛ ɔno no mmela hɔ de a ɔma enti no ɛkyɛ no ɔmo frɛ no na ɔgye tum so ɔbɛba na ɔsɛnde because kanti ɔbaa yɛdɛ na amaka ɔbaa no ɔbaa no na nipa na ɔhwehwɛ asɛm no ɔso ɔmɔɔyɛ ɔso dua no ɔmɔɔyɛ obi yɛ sɛ yɛnkɔhwehwɛ mu enti na nipa na tu kwan no ɔma antoa so bio nti ɔmo hyɛ yɛ Friday ne sɛ Friday no ɛne yɛ frɛ no ɛbɛpɛm ne a wanfa ɛyɛ nyahwe sɛbe meti ha yi ma yɛ bɛɛma a meda mɛm da bia meka sɛ duru deɛ ɛden a deɛ me nuanom mmaa no nyinaa ɔmo nsa apem ho no ɔmo sɛ kɔyɛ bɛɛma ne hɔ bɛɛma no bɛboa nti nyahwe
ubenyu ahotawate Mepacho. ubenyu ahotawate Mepacho. na mmom sɛ wonya bɛrima na ɔne ne tena bio ɛwo a memma nneɔma nkete bi ɛnkɔfa aware gyaeɛ mma wate Mepacho. kwan a wofaa so a wone wo kunu no gyaeɛ no na yɛ asɛm ketewaa bi na nyɛ asɛm a ɛsɛ sɛ deɛ awade guo ɛba nanso akoma dii w'anim hwɛ me nua baa ɛma a mutie me ɛna wote aware ase nti na wonim sɛ wonim mɛɛmɛ ɛpɛ me wode pie na brɛ street ne so bɔ homɔden na yere wɔ ho na wode ɛfa hyɛ wo tirim wote wawade ase nti ɛmɛɛma pɛ me na gyae wawadeɛ no brɛ street ne mu woba street ne mu a ɛhɔ na abɛhu sɛ deɛ na wɔpɛ wo dendenden no na yɛweɛ onya wie de pem wa waka wato hɔ wɔnwade wo mfa nkɔhwee wɔmfa wo nkɔhwee street ni mu ahye o street ni mu ahye na wonya bɛbɛwura street no mu bi a hɔ na abɛtew dwɛ obiaa ba mede nki aka kyerɛ wo mmarima yɛyɛ opportunist mmarima yɛ very opportunist wɔno no yiedie ɛne sɛbesɛbe ne prostate ho adwuma a wɔbɛyɔ nti no wɔba wonya ba bedwiri gu hɔ yɛdwiri gyadi kɔ afasuo wɔdwiri gu hɔ wie a wobɛtew kakanka ɛhɔ na ai na sɛ na wo sɛ wodɔ me metema ware ase koraa no na wo se menya me kunu na abɛware me ɔbaa wobɛtew ho ase mekai wonhyɛ da mfili ni saa o wobɛka sɛ nana korɔ bia ɛka nsɛmfo fa ne nsɛmfo na wode gya yawareɛ no brɛ street ne mu brɛm sugyadeɛ ɛmɛma te nsɛmfo na abɛti bi wɔ wasom wobɛnu ho yɛwɔ ma bebree agya awadeɛ sese yɛ wɔma nuɔm ho so ogya yɛ awadeɛ no wanu ne ho yee manhwɛ so antena sɛbe bɛmfo bɛntantan yi ho mantena saa akwaseɛ yi ho mantena saa gyimini yi ho na maba street ne mu wahu ɛnɛ wo ho kyerɛkyerɛ ho wei ba bɛbɔ bi wei bɛba ɔba bɛbɔ wei yɛka yi ɔba street yi mu anya biaa yɛnka yi mfiri kwabena so yɛbɛnya aborɔ kwabena yɛnyɛ kwabena nko a na abɔ yɛbɛnya aborɔ kwabena mepa kyɛ adwo a mebɔ a ɔgyaa de bɔsɔme miɛnsa pɛ kwabena de yɛ arrangement boy bɛduru saa bere ɔne kwabena ahyiw ba ɛdi mfie sɛe ɛdi mfie sɛe na yade aba wo feelings ate kɔ if yare come your feelings still go wo hia hepa plus mema obi anom mema hepa plus anom wate ene mema hepa plus anom wate danu a wɔbaa no na yɛ yawada danu sɛ yawada na abaa ɔbaa ha no saa danu na doctor wakyɛ me hepa plus nsuo no nana bibi kame krobia give the girl some hepa plus give the girl some hepa plus but that day no me nso me dwene me huhunu sɛ me nso me hepa plus ya asan akyɛ asan akyɛ minya nsuo ni bi nom nti krobia you give the girl hepa plus ya you too you go drink what engine room wano hepa plus nsuo no no pɛ so the hepa plus nsuo is 2 pairs Krobia, take wine. Give engine room wine. Engine room. I'll not give you one that day. I give engine room wine. If engine room is sick, who go do the story and the engine things for the girl? And make engine room good. Make yourself good so that you solve the girl problem. Eba yeba nyana me na mete ha make us ene meje hepa plus ya money. Yes. Ti doctor, we dey wada bro. Yes, and you be man hepa plus. That's your bro. Pavi plus. That's your bro. Man me that's your bro. That's your bro. Abaya eneme mu anom hepa plus. Wate? Pacho. Ohun beto wate? Pacho mate. Ubenyu ahoto. Se bibi osunsun mu a da bia me ka kire se radio energies. Yes. Ye nam mfremam. Asamado a ye kan
ye nananom gidie mu ne de omo de ahye ye mu no ye gidi sa samado wo ho enti se ye gu nsa ye frɛ ye nananom nsamanfo enye bibia enti o kasa na mfremum enti na krobia sante kotoko bu beka kire ye se wo pe bibia ka kire nyankopɔn a fa mfremum na aka se mfrema na nam ho keke enam ho keke enti se bibi wo mu a ena bibi tue mu a sebe ye kan mfrema nso de kwate ebeyi mu afiri ho na de wo mu a esese wonya ho ahoto no wonya wate abusia ma mesanso ena wase biem se o ka me ho na oje brane akokoshe video no ebaye na sasu banwe emema warefo mutaye papa ne emmoa mo she ade ayede wa enya wodem eye mfendi unyonko eye adwen ho se ye wo ena obi ana wo partner ede sad ne di wagya wo akofo obi fofora nke be ye wodana ye ma no ye fa we ntu yetirim se ye din ye be kwa ware ase inti sempo se wu nim kra ne se nipa na woni ne ye de enam no woni ne twempena no waware a ansa na wo ba no nhwehwemu ben na wo ye esan se ye mpen nhwehwemu enti eya ye ehunu ye nhwehwemu nye hwe bonse ne edi ti akwakohye ewumu se rabai wanya nhwehwemu abredi kan nanso ekire no hu ye na otwe ne ho frem hye bebia di na kwakopi na wo a wonye nhwehwemu kra ene ne betena akwa wiye na mema ne nso moma mani nso ne amowo mudo mo nti na mokoti sika ekokoye om ho ade ekoto om tinsa ware om ba afie nti yema ye ni nso ne ye wo ni nya ise ena ye san ba we ade chen di we achi ne ye pe problems e de mankofo man ye nya ise ade no na emoa ye ne fa we nya futu ne ye nkan hu se yare nso wo ho adoso es e wo ho yare bebre ena medi nso ne mane nenam ye ni pe ya ne nam asase su ye nyina ne ye tese ye de anikan enam ahonhom fra omom kura ne papa efra eni bonefo so fra enti se wan kwan kofa ne ande asem bi eni ho na kofa ne a onkura ne papa eni ene ne besi no na ye wa wasem ebusua ya fa we entu ye hofo ne ye ntu afoforo nso afo ye nuanom ya dofo no mo so nam sa akwan we so ye ntu omofo na mo so sesa mfemfere hu aha ena mde wosi ye like video ni ye share ni ye subscribe en fama afoforo na afi o comment awo e de fasa story hu no ne menche e o comment section hu no medin no na akosua adepa han so da so emergency Ghana TV da se ne mesan so ene wadi ehyiemu ebim abusua makrawo